Bafo. CJ. Yɛnkwae. Ah, anɔpɛ yɛ ɛsi obiara na maame fa Daily Graphic ɛnsa seɛ yɛgyina NPP deɛ mu yi deɛ na yɛkɔ Asante mantam mu. Wonim sɛ nnora graphic bɔ ho dawuro wɔ ha. Nnora yi wɔn yɛ vetting no, regional executives no, elections na ɛba no, wɔn yɛ vetting no na wɔse Asante Region NPP polls, Wontumi faces stiff contest. Na wokɔ asɛm no ankasa ɛda page 13. Mpanimfoɔ bi a ate agyina a wɔse wɔpɛ sɛ wɔhwan Wontumi ase akonnwa no, wɔn ɛkɔ vetting no bi no ne Bernard Ntwibu Asiako Wontumi, ɔno na ɔte so seesei. Ɛna afei ɛyɛ kane Afigya Kwabere South constituency chairman, ɔde ne ho Kwaku Apia, dodoɔ no ɛfrɛ no chairman, ɔde ne ho Kwaku Apia Koka. Ɛna afei ɛyɛ Ɛdwe so kane mmarahyɛbadwani a na ɔwɔ Ɛdwe so, Kwabena Owusu Aduomi. Ɛna kane Asokwa chairman Robert Asare Bediako, ɔno edin a dodoɔ no ade frɛ no ne Asare Bediako. Ɛna afei Ɔheneba Kofi Adum Bawua. Wɔn mo nipa baanan yi ɛna wakɔ tia gyina wɔse chairman Wontumi, Asante mantam mu wɔbɛhwɛ anase akonnwa. Graphics san bɔ ho dawuro bio wɔ hanom. Wɔse Achimota Forest brouhaha, compensation informed declassification. Ɛyɛ ɔsoafo ɔhwɛ nsase ne ɔdomanko agyapadeɛ ho nsɛm so abɛdi akyire, Owura Benito Owusu bio ɛna de to dwa nnura wɔkɔ nsra ɛwɔ Achimota Forest hɔ na ɔse wohwɛ nsase no a nananom a aban gye nsase no firi wɔn nsɛm no, yɛgye yɛn mpatadeɛ o, yɛgye yɛn mpatadeɛ. Na aban de kɔ nkontabuom keka bi si anim ɛhwɛ mu ano, ɔde n'ani to fam ne sika ni hɔ, sika ni hɔ nom na ɛbɛyɛ dɛn na yɛtua wɔn, yɛde wɔn compensation ama wɔn deɛ? Na saa deɛ a ano anaasɛ ntraha ntraha na wɔso wɔpɛ sɛ ɔgye no nta no nta no ɛna yɛntwitwa ma wɔn saa. Ɛno ka ho bi ɛna aban akɔ akɔfa ba. Afei nso Parks and Gardens so wawoso wɔn ho, Parks and Gardens wawoso wɔn ho. Yɛso kɔ mantam ahodoɔ na regional capitals no ɛne bɛhwɛ mfoni ɛda front page ha. Wɔn mo mmeranteɛ na edua flowers, edua green grass. Ɛna ɛgyɛ ɛkyɛ sɛ kyerɛ sɛ nsese deɛ Nkran na mɛsrɛ bebree Tɛtɛ Kwase Interchange no, ɛne flowers ne nnua no, wɔmfa bi nkɔ hɔ, wɔmfa bi nkɔ hɔ paa na ɛhɔ nkɔyɛ fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Nti graphic nsɛm a wɔde ɛnam ɛnɛ dua no sigye na woba graphic back page hɔ nso a, wɔse polisifoɔ akye nipa 18 bi a wɔn deɛ earthquake monitoring science, baabi a asase wosoɔ bɛsi anaasɛ asase ɛpempem so ba a ɛbɛtumi abɔ nka yi anaasɛ mpanimfoɔ bɛhwɛ na yɛnsi dan wɔ hɔ, yɛnsi dan wɔ hɔ no, ɛhɔ nom nom deɛ yɛtwa blocks, yɛto wall. Na hwɛ obi wall mfoni yɛda tiri no, wall no paa. Awurade ɛwɔ CJ, kɔ graphic back page wate na kɔhwɛ ɛ ɛ ɛ no bi. Yɛnsi bepɔ so a yɛnsi dan hɔ nom na ɔmo si dan. Ɛna yɛn nso cocoa prices si yɛ determine Ghana ne Cote d'Ivoire nso ɔmo akɔmɔntoma abɔ ano pɔ. Ɛna cocoa prices nti sɛ ewia so wɔn na ɔmo kasa na obiara sɛdeɛ ɛbɛto cocoa, sɛdeɛ ɛbɛtɔn no saa na yɛka. Na ɛyɛ cocoa board panimpa na wɔkyerɛ sɛ cocoa board panimpa na wɔlobby African countries sɛ wɔn nyinaa mmoa sɛdeɛ ɛmmoa Ghana ne Cote d'Ivoire sɛdeɛ ɛbɛyɛ a cocoa prices no ne determination no ebɛtumi agyina pintin. Nti wobɛtɔ cocoa a na kyerɛ sɛ yɛsɛ bag na ɛbɛtɔn ama sɛ deɛ wuni ano yɛgyina mo aboɔ ne yɛtwa ne da so. Ɛna Ɔmampanin Akufo Addo nso ɛna ɔsɛ wɔn a biribi aba wɔn nsɛm ama no ne ewiase afa no nyinaa, obi a biribi aba wɔn nsɛm na wopɛ sɛ wode ebiebie nnwuma no ne adedeɛ a ɛne West Africa Abibiri atɔ mpɔtam hanom. Ɛgyina papaapa. Bafo, ma me nna wase na yɛmfɛnsi Bafo radio amu no deda bɔ nkrataa no apɔ so no apɔ so. Top Choco, it's chocolate. CBG, we stand with you. Agbeve Herbal Center, Ɔyaresɛ fie, Latex Foam, your partner for life. Vodafone, further together. Ɔmadaroma ɛna ɔmo so asene ma yɛde news review no yɛ.